Beyou comedy comic company bi abrantewa bi na ato ne ho asi honom se ono de aseresem na wobeye na obi bia ne raho ewo Ghana man mu ha bia no nani atimi agye na eya emprempi no ya woni ababaawa ketua bi a wadi mfinhia 4 years na eya ota sa videos yi amekan se ubog Beyou comedy ewo abefo ntentan hodo ni nyina so a obenya wo mo na wonso wahwe videos yi amekan na wotimi ehwe a anhwe na damu ni nyina orekora enho eda na sa abofra ya meka na asem se eya okasa videos yi ho no ya mpempi no edian amanfo di nimu no anasa ode sa comic videos no ene Akete Mpeninsem na ene omatu anamompa bi a ewose onipa dasani bia se nyame to nsem anasa nyame ehyia wo a ewose Wofa sa kwan yisu bi na ene nyame paache nyina ene se wo mo akoye donation ewo bia ye mienu bi a enya asem ketua na sa donation ye o mokoye na o mo chipo anasa tima na edaso ene se na o mo odekọ potokasam a o sharing our blessing na chese niema ana de nyame ayama wo mo no wo mo nso eda na di na wo mo ada nyame ase se ne wa ya ama mo no o mani eso entine nya mo nko a na ewo se wo mo etena so na emom wo mo ni bi na wo mo hia bi ewo abrabom no mo nso mehwe na bibi kakra bi a wo mo ebetimi ede aya ama mo no wo mo enso aye ade ama mo ne nikai wo mo ede wo mo ani echre ahene makokobin DA1 school ehonom no mo di kan ekoye donation no wo mo edru honom no na chese nika keke wo mo ede eniema bi te say books computer pen pencil ene eniema ana akade bia abofra behia ewo school mu no wo mo ede bi ekoche ahene makokobin DA1 school ehonom ena wo mo de wo mo ani edi kan ekopie ya wo mo de sa eniema yi ekoche enkra wo mo ewo honom se wo mo nje wo mo emfa enka wo mo adusua no eho na wo mo de sa eniema we eche eya ahene makokobin school fui ena enu achi no Emadek team ye ne eye Beyou etwetwe enkomo efa sa anamontuo ya otu ye eho na ensem sei ena okan ya so bia na bi ofri bae obia na hyase de o si fe mo de bae me kai machi a enye me kai machi bia me free bae ma result this time so oju nyame ehwa se de me kan wa no se wiase emma nyankopon hyira wo mmoro so se nyame na di nyankopon hyira me kese enti no o ehunhia ave de me kwachiche kakwa na beba no se 10 pesos kwa tum 5 pesos na bonus vere beba akopo se enye de ka den yanticha mo enkulana nasa ya benyas na enu achi no na ochecheni a ono nso ewo sukuu mu honom ede aseda piesie pa ede ekoma Akete Mpeninsem eni Beyou comedy anamonto a wo mu etuye na abo mo pa eye wo mu eda ase ono nso sei na ochre ne nsem mu efae de da onyankopon asenso ewo ye nua no mo abrabom ne Akete na o ma tine wadisua ho na o mo de sa eniamen abuama adisua koso de abramo ni amese se nya ne fani de ye keke na momo no wo ba hu se adisua nti ene e de abrao enti wo tro mu a na wakai na o de mpa bo ne nkoso srem so abua aka ho ata unua be ma ene abofra yi da be kakra ba hu no onti se yo no eni pa enti mesra se wo be make good use of eniema ye dia prayer ne computer books ni ade ube woni say ade e wo keke na nso no it cost a lot the radishia mo pa na nyama hwe ye wo bia o shama memu omma mo ye da mase ebi mrebu na wo mo wiye na nso hwa na wo mo edane wo mani ede echre Kumase orphanage eho nso wo mo ekoye donation no ebi ewo honom na wo mo koye no wo mo kodru honom no na chese asefem na chese onipa ehia emmoa ampa na wo mo ekodru honom niema bi a wo mo ede che enkra no bi ene entade emo anwa ene niema bebra enkra no nso ehia wo mo ebe
sɛ ɔmo ho bɛhenhan wɔ mo kakra enti enema we mu na wo mo de ekɔkyɛ Kumasi Children's Home ana Kumasi Orphanage ma wo mo nso ehu ne sɛ wo mo awofo kra eni hɔnom a wo mo ɛwɔ hɔnom de ma mo efisɛ mpanifo ka asɛm bi sɛ agyabi wu a agyabi etiase enti no wo mo adwen ho sɛ wo mutu anamɔ sɛ ya de sere ebeba nipa bebree afono emu enye sɛ comedy keke na wo mo efisɛ orphanage fuoi enye ade a wo mo eyiso phone ana sɛ wo mo yiso TV bi na matimi akɔhwɛ comedy ama sere aba wo mo emfono mu na emom anamɔ bi a wobetuo na bi mo nso ebenya sere ɛwɔ wo mo afono mu no nyame ɛfa so ehyia wo empem bebree ɛso na kyese enne Beyou comedy anamɔ a wo mo etuye eni wo mo ekoye donation ɛwɔ ahene makɔkɔbin DA1 school ɛna afa wo mo wie wo mo de wo mo ani ɛkyerɛ Kumasi Orphanage enso ɛde enema no bi ɛkɔ hɔnom yesre nyame enhyia bebree ɛwɔ Beyou comedy ɛwɔ anamɔ a wo mo etuye ɛso nyame enhyia mo enye obi bia enenya bia ɔkae mobruhufo nyame enhyia mo pa medam ase ɛma mo ene hwɛ mo muguso ɛhwɛ Emadek TV ɛhwɛ mo ho video ye de video ɛto hɔnom a mo nhyɛ ɛma yɛn na mo comment ɛwɔ ase so ɛma yɛn medam ase bebree